Akɔ aba Attention TV so. Yɛn nyinaa nim nsɛm a ɛkɔ so wɔ ntenten so, Kumasi Tano so. Ɛnam ɔbaayewa sɔɔnɔ kamakama, abaayewa sɛ bi hu na ne to no emu odu paa. Na aberanteɛ bi efi Accra edi akyire saa ɛkɔ Kumasi a saa bere yi Nana Yaw wahwere ne nkwa. A wahwere ne nkwa sɛbi wɔ baa nti. Na nsɛm bi baeɛ, obiara ɛrekasa bi afa ɔyɛ pɛko pammɔ nso de n'ano yi aba. Na me ne m'apamfoɔ anaasɛ me ne me maame atena ase ansa na me ne me maame bɛkasa no. Ma yɛntie papa. Wo deɛ ma yɛntie papa Opammɔ nea wɔno nso ɛka ka fa ho. Na kyɛ sɛ sɛsi a mekasa no ɛna kyɛ sɛ sɛ maame no ka sɛ wɔbɔ dua yi ne ho afiri mu na wɔn deɛ ɛnyɛ wɔn na ekum gɛɛ na ɛbɔe na me ne ne nya dwen ebi sɛ ɔka sɛ bɔe ne huri wɔ wɔpɛ no wɔhuri wɔ a ɛyɛ dɛn na obi afa gate mu apue akɔdwo nsɔ na sɛ wɔn ne na di nkɔmɔ na wɔabɔ nipa korɔ ɔbɛsra ne din kyerɛ ho ɛnyɛ bi ama me ne kwa sɛ ɔpae no nkurɔfoɔ wawura de ama tum ɛno ne sɛ ɔde akonnwa bɛtena dan n'anim ɛma ade akye pɛ adansefoɔ bi wɔ fie hɔ na wɔn mmra na wɔn nyinaa nyɛ din ntena hɔ na sɛ basa ade akye na wasiesie ne ho fɛfɛɛfɛ na ɛnyɛ sɔpɔta no biem anaa ma ntenteamu bi a wɔdan mu hɔ ne ma wote nkɔmmɔ ɛne ade na yɛ sɛ ɔnyɛ deɛ bɛn ɔnyɛ korɔmfoɔ. Montie ne yie. Nyansa, sɛ wɔ hɔnom a ɔhaw nyɛ dɛn? Ɛmma. God bless you, Father. Ɔhɔ na abɛhunu ɔba no. Ɔhɔ na abɛhunu. W'asɛ no sɛ ɔbɔ adwuma. W'asɛ no. Ɛwɔ ɔba n'akyi. Yes. Anaa fa ne phone frɛ, fa ne nɔmba na frɛ no. Grace, mahunu sɛ bɛrima bi sɛ sɛ ɔbɛwura wo dɛm. Na mebusaa no ɔso wo bɛsra wo ne ade. Sɛn na ɛteɛ? Yes. Ebia mepa kyɛw, wamma me hɔ, anaa ɔba me hɔ no, ɔyɛ me nua, ɔyɛ me bra, ebia ha na ofiri na ɔbɛsra me. Ɛyɛ fɛ, ofiri nka na ɔbɛsra me. Maame, sɛ wote wo ho ase, sɛ wonte wo ho ase, wo na wo ba ne aberanteɛ yi, deɛ ɔwɔ aburokyire no, ɛno ansa wafrɛ no aka kyerɛ no. Abrabɔ sɛ yi ɛna ɔyere yɛ ne ɛbɔ, ɛnyɛ ɔno sɛ magya no. Na ɔpae ne korɔmfoɔ deɛ a. Ku na ɔpɛ si eku no. Ku na ɔpɛ si eku. Wowia saa bɛbɔ wo ho dua. Eti ɛno no nyɛ adwuma. Ɛdeɛ nti na wobɔ dua. Ɛno no nyɛ adwuma. Ɛno no nyɛ adwuma. Ɛno no nyɛ adwuma. Adeɛ a no wɔ so ɔyɛ ano sɛ ɔyɛ din na ɔyɛ adansefoɔ sese no mahu na mapɛ obi ɔno nso bɛfi ɔpia fidie mu ɛne obi ayɛ dɛn avideo. Yes. Ɛyɛ simple as that. Simple prophet. So ɔte ase wopɛ tena dan n'anim wopɛ kwan so amɛ ntena dan n'anim mm. mo tetɛ baabi na mo video no abere ɔne ne pie ɔne ne kɔ nyinaa. Simple. Maame adɛn na ayɛ saa? Wopae na wi no. Nti apolisifoɔ nya nkye. Odifo mpatsɔ mo nya nkye. Adɛn nti? Mpatsɔ asɛm no wɔ court. Ah mpatsɔ mo remande ababaawa no ankasa 2 weeks. Sɛ wɔ court deɛ a, mom yɛnya ho asɛm ka. Menam ka sɛ wɔ apolisifoɔ nsɛm. Sɛ wɔ court deɛ a, neɛ ne yɛbɛkyerɛ court sɛ wɔsɛ ɔmo kye maame no. Yes sir. Aha, meka sɛ bi a akɔdu apolisifoɔ nsɛm. Sɛ wɔ apolisifoɔ nsɛm deɛ a, ɛnna na nka yɛkyerɛkyerɛ aka ba ɛwɔ kɔɔto deɛ a, yɛnya na kɔɔto ɛntoa so nka ɔma asɛm na afei asomdwoeɛ ntumi mmra Ghana. Awurade nhyira nnipa nyinaa. Meda ase sɛ wo twɛn me. Ma Philo akɔ aba. Wei deɛ tudu ayi princess. Sɛ Togo princess sɛ tudu princess yɛ hu akyɛ. Nti na nnɛ attention fo akɔtwe wo aba yi. Akɔ aba bio. Biribi abɔkɔ. Adwuma mu tudu mmaa no. Biribiara bɔkɔɔ obiara Yɛda ho yɛ. Yesu ase. Attention fo nso wonim sɛ yɛafe wo paa. Meso mafe wo. Ma so wahu mfi eh, mfoni no a yɛkɔhwɛeɛ no. Mm, eh, abaayewa sɔ no kamakama sɛbi wɔne aberanteɛ bi adi nkɔmmɔ wɔ social media yi so a na ɛkɔpie sɛ ɛwɔ sɛ yɛhyia. Awieeɛ no, ɛde owuo na aba. Na sɛ wa wahu kwan a ɛfaa so a boy no owuiɛ. Ɛyɛ sɛ eh, barima wobɛkɔ akɔda ɔbaa dan mu anaa? Mama meda ase. A ɔnwale like aha. Mama meda ase. Mɛfa akwanya yi so na mɛkyia Attention TV nyinaa. Me nso mafem paa. Ne mɛtua Tuduman nyinaa ɛne ɔman Ghana. Ha mekɔ m'asɛm so a. Asɛm no awerɛho na ɛyɛ ase fem. Awerɛho paa na ɛyɛ ase fem. Ɛmaa yɛn nua bɛrima no. Na anka asɛ bɛrima a wahu ɔbaa deɛ, na ɛnni ho kwan sɛ ɔno toa no kɔ Kumase anaasɛ wotoa ɔbaa de kɔ ne fie. Na ɛsɛ ɔma ɔbaa no mmom ba ɔno ne nkyɛn. Bɛrima deɛ wokɔ Salome nkyɛn mmerɛ ko a wonnim ɔbaa no afei a wofa no foforɔ no Ɛno a. yɛfrɛ no sɛn? Salome. Ɛɛ. Wofa ɔbaa no foforɔ no a, wɔse mekɔda n'akyi. Ɛnhu. Ɛnhu. Ɛbɛtumi koraa aba sɛ. Nnipa bi koraa bɔ ɔbaa no paa. Wow. Ɛna ɔne wo akeka ara na aba so na ɔrekɔ. Nti aberanteɛ no, na ɛnni ho kwan sɛ ɔtoa ɔbaa no wɔ Kumasi. Mahu sɛ ewuo wei no nkorɔfoɔ bebree de brɛ mu ma ɔbaa no, nea nti ne sɛ saa na lady no ɔwɔ kunu ɛna efie no a ɔde bra no kɔɛ no koraa nso saa efie no wɔde ne nse no na ɛte fie hɔ na watumi anya akokoduro akɔfa mpena de aba mu. Ɛyɛ sɛ mmarima no ware gya mmaa no hɔ kɔ anaa? Mm, ama meda ase. So many years. Akyɛ, akyɛ, akyɛ nanso no mɛtumi aka sɛ ɔbaa no ɔte aseɛ ansa na bɛɛma no ɔretu saa ɛkwan no anaasɛ wote aseɛ ɛna ɔwale wo nti wanya awale wo deɛ na wowɔ ɔtwɛn sɛ wobɛtwɛn no adu mmerɛ bi no a wofii sɛ wabrɛ wontumi ntena ase na ɛsɛ nka ɔma abusua no aso te ɛsen sɛ ɛnɛ ɛde animguaseɛ kɛseɛ sei ɛde aba. Animguaseɛ no nso aba de owu ataa akyire. Nti nnipa werɛ mfi da, abusua no nso werɛ mfi da, nkyirimma nyinaa ɛba aba abɛte. Haa, nkyirimma nyinaa ba aba abɛte. Ɛha adwene. Ɛna afei nso yɛn nuanom mmarima no nso no a ɛtu kwan a wɔn gya wɔn yerenom wɔ akyire no, wɔn nsusu nkyɛ. Wɔn nsusu nkyɛ. Haa, ɛyɛ Nti wɔn wohwɛ nsusu a, nkyɛ. mfie bɛn saa na ɛwɔ sɛ wɔn kɔ wɔn ba? Like ayere so aa. At least 6 years koraa na ɛyɛ okay. Eeii mfie 6 na wabɛhwɛ w'akyi. Wabɛhwɛ w'akyi kakra. Sɛ nkratasɛm no nyɛ yie a okay. Ɛsɛ wabɛhwɛ w'akyi kakra. Aba ɔbaa no yɛn nua baa no wakɔ wakɔ faa dodo na ɛsɛ nka onya aboterɛ ɛne ɔtwɛn na akɔ awie deɛ ɛsɛ sɛ ɛwie. Mahu sɛ yɛkyee bra no yɛkaa krɔmfoo krɔmfoo no ɛyɛ nana yaa yi anya akokoduro baayɛ. Yɛbisaa boy no sɛ wo wo hwan hɔ na woba ɔse meba Nana Yaa nkyɛn Nana Yaa sɛ me ɛnyɛ me na mefrɛ wo wonim me wɔ hefa na ɔno ankasa te ne nsa bɔ boy yi sotorɔ nti ɔno koraa na ɛmaa nkorɔfoɔ ahoɔden a yɛde bo no dendenden Nana Yaa ɔyɛ wei de bɔɔ n'awareɛ ho ban anaa sɛ boy no wuo no ara na ɔpɛ sɛ ɔwu anaa wayi no ama ma yɛaku no ɔyɛ saa deɛ no de bɔɔ n'awareɛ ho ban wɔ abrokyire. Ɛɛ, mama meda ase. Mɛtumi aka sɛ ɔyɛ de bɔɔ ne ho ban. Nna ɛnyɛ ne tension sɛ boy no ɔbɛwu. Sɛ ɔnim sɛ sei na ɛbɛba a, nka Okay, na ɔmmoa. Nana Yaa nim sɛ yɛbɛtumi abo no ama. Ama no aku no. Ɔnim sɛ yɛrebo no biara na anka wafa ho de apue akɔ. Ahaa. Nka ɔnim sɛ sei na ɛbɛwie a, anka ɔntumi nyɛ saa. Ɛnna sɛ ma anka ɛborɔ no kɔ so no, ɛwɔ sɛ ɔka sɛ obia mongyaa no, ɛwɔ sɛ anka ɔgyaa mu. Menim no. Wahu? Menim no, afei deɛ monnya no, na akɔyɛ awuo sɛ ma biribi mf ɛnyɛ hu kakra. Ehu deɛ ehu. Ɛna saa time no mu no nso so so no na ɛyɛ aniwuo kɛseɛ. Mpaninfoɔ bu nso bu bɛ sɛ fɛreɛ ne animguaseɛ deɛ fɛ nyinaa mu owuo. Ahaa nti saa na me mafiri no sɛ ɛno na nam so ama no aba. Because deɛ yɛn nua baa no yɛɛyɛ no ɛntwa yie. Ɛna nnipa nso a ɛboa yɛn nua baa no ma abranteɛ no atoa nananom wɔ nseɛ so wɔn anyɛ ade. Sɛnea abranteɛ no wɔn hunuu no no ɛkwan bɛn so na ɔfaeɛ a ɔtumi bɛwuraa saa dan no mu? Na ɛsɛ ɛhɔ nom na anka wɔn hwɛ kakra ansa na ɛbɛduru saa mpɛnpɛnsoɔ a Nti wosusu sɛ ɛduruiɛ no. seesei a deɛ anka yɛkye korɔmfoɔ a anka yɛnya aboterɛ kakra like yɛkye obi sɛ ɔyɛ korɔmfoɔ seesei a Ghanafoɔ deɛ mmara no ahyɛ yɛn nsa ayɛ sɛ wo wokye korɔmfoɔ a ɛhɔ no ara na yɛabo wo na yɛaku no nti anka ɛwɔ sɛ eh, mantamuofoɔ no nya aboterɛ kakra anaasɛ yɛbo no kakra na ɛwɔ sɛ yɛgyae sɛ yɛabo no ara ma wawu deɛ ɛno no ɛnyɛ anaa meboa? Ɛɛn mama saa adeɛ wei sei mate sɛ ɔman no kasa fa ho polisi mpaninfoɔ kasa fa saa adeɛ no ho a yɛkye korɔmfoɔ a yɛde mmara hyɛ yɛn nsam na yɛgye nipa no nkwa firi ne nsam no mama abranteɛ no dan no ɔkɔ wura mu no menyɛ sure sɛ dan no yɛ baako ɛdan no bɛdɔɔso ɛyɛɛ dɛn na ɔtumi wura saa dan wei nko mu ɛna yɛrebo no no Sɛ ɔnwui na ɔkasa a, ɔbɛka sɛ menyɛ korɔmfoɔ. Ebia me girlfriend ni na mereba ne nkyɛn. Ɔsɛ ɔba Nana Yaa hɔ. Ahaa. Saa tam no a ɔkɔwuraa dan mu hɔ no, anaasɛ ɔpieeɛ no a yɛhuu no no, ataadeɛ bɛn na na ɛhyɛ no? Na wɔwuraa dan mu hɔ nso so no, na ne ntaadeɛ no bi wɔ he a ɛtumi duru saa? Ahaa. Nti ɛtɔ mmerɛ bi no yɛkye nnipa bi a, ɛyɛ sɛ yɛma yɛn ani da hɔ Ma wɔ sɛ saa woka adeɛ sɛ no ho. ɛyi fɛreɛ deɛ anka ɛfa no owuo no. Seesei a sɛ fɛreɛ no anya ba, awareɛ no nso sɛ ɛbɛgu. Woyɛ sure sɛ bɔga ɔbɛba abɛfa n'adeɛ back? Dabi dabi Deɛ dabi asie. dabi. Deɛ asie deɛ bɔga ntumi mmɛfa n'adeɛ back. Ɛna wahwere obi de Ɛna hyeɛ. wahwere obi de hyeɛ. Ɛnna edin wei nso, ɛmpepa da. Ɛbɛtena hɔ ara. Ɛmpepa. Wotu firi kuro no mu koraa a, ɛyɛ dɛn? Woanwu na wonam hɔ, obi bɛtumi ahu. Ah, lady wei, na menim wɔ Kumasi o. Adeɛ a ɛde no bɛn Nkrani. Yɛbɛka, nti ɛdi w'akyi saa ara. Wowɔ mma a, Ebe ayɛ awoɔ ntoatoaso, ɛbɛka hɔ, ɛyɛ adeɛ a ɛbɛka abusua no mu, ɛbɛka hɔ baabi a adeɛ no duruiɛ no, ɛbɛka hɔ. Nti baabi a ɛkɔeɛ no deɛ, ɛntwa yie. Nana Yaa ase no a na wɔne no te wɔ fie hɔ no huu boy no a, obisaa no sɛ ɔwɔ he. Seesei a ɔno nso nam social media so de aduaborɔ paa nenam social media so a ano ɔden sɛ ɔno obiee n'ano kaa sɛ Ɛkorɔmfoɔ, nnipa mmra mmɛku no a, nsuo a ɛwɔ Kumasi nyinaa nku no. Saa berɛ yi anka ɛwɔ sɛ maame no yɛ saa adeɛ no anaa? Saa berɛ yi a obi ahwere ne ba saa, maame ɛwɔ sɛ wobɛgyina abɔnten bɔ dua sɛ me mebɔ obi o, sɛ mefrɛ obi sɛ yɛmmɛbo no o, edu ɛ Thanos so nku me. M'asew no, nea ɔyɛɛ no ɛ ɛkɔ yie kakra anaa? Oh, mɛtumi aka sɛ Sɛ asew no nso no, ɔno na ɛmaa nkurɔfoɔ hui sɛ obi aba fie hɔ. Asew na ɛma nkurɔfoɔ hui sɛ obi aba fie hɔ. Ɛɛ, sɛ asew no, wo na wokɔhuiɛ a, wode ayamhyehyeɛ ka kyerɛ nnipa sɛ, Nnipa mmra oo, na korɔmfoɔ bi aba ha, anaa aberanteɛ bi a, ɛhe na wakɔhyɛ? Na adeɛ wei ato nipa no saa no, ɛne sɛdeɛ ɔkeka boro dua no, mɛtumi aka sɛ ɛkɔ fa a, anaasɛ owuo no aba mu no nti na ebia Ɔno wɔretwe ne nso ho. twe ne ho Ɛɛ, sɛ twe ebia ne ɛde ho. asɛm kɛseɛ bi bɛba Ɛbɛba. nti, ɛwɔ sɛ ɔyi ne ho firi mu. Ahaa, ɛna ɔretwe ne ho. Nti duabɔ no a wɔbobɔ no deɛ, menyɛ sure sɛ ɛbɛtumi, ɛnni nyinasoɔ sɛdeɛ Bible kaeɛ no. Mm. Ma yɛnim sɛ ɛɛ saa asɛm wei a asi no, Maame Yaa deɛ yi anaasɛ Nana Yaa deɛ yi ɛnyɛ last, ebi rekɔ so nti afutuo bɛn na wowɔ ma yɛn nkaefoɔ no a sɛbe sɛ yɛnam saa kwan no so bi a, ɛwɔ sɛ yɛn nso yɛfa? Medase, mɛsrɛ youth no nyinaa wɔ saa adeɛ wei sei, titiriw koraa ne yɛ mmarima no. Titiriw no yɛ mmarima no. Sɛ wuhu ɔbaa na wopɛ no a, ɛsɛ sɛ wubisa no ase yie ansa na woadi n'akyi n'akyi akɔ baabi a ɛsɛ sɛ wokɔ no. Aberanteɛ no bisaa ɔbaa no ase yie a, kanyan no sɛ wakɔhyia ne nkwanhyia ewuo no. Ahaa. Na masan atu youth ne mmaa no nso fo sɛ, awareɛ ne kwan awa. Awareɛ ne kwan awa. Nti worekɔ awareɛ no a, ɛsɛ sɛ wohwɛ ansa na woakɔ. Ɛna afei nso awareɛ no wote ho na ɛnyɛ ma wo a, na woagyae. Wote ho na ɛnyɛ ma wo a. Na woagyae. Woyɛ sure? Mm, wote ho na ɛnyɛ ma wo a na woagyae. Sen sɛ ɛde wo bɛkɔ saa animguaseɛ kɛseɛ sei. Nti anka Nana Yaa ɔhwɛɛ na bɛrima yi wɔ aburokyire mmoa no no, na wafrɛ no sɛ bɛrima yi, me deɛ seesei ate nto, merebrɛ. Nti ɛbɛyɛ yie a, pɛ bi wɔ hɔ na me nso mempɛ bi wɔ ha. Ɛyɛ normal, ne nso wotumi yɛ no saa. Ah, ne nso wotumi yɛ no saa. Sɛdeɛ mmarima bebree tumi kɔ aburokyire, ɔkɔduru wie a, na wafrɛ n'abusuafoɔ. Ɔbaa no, ɔnya bi a ɔnware. Ɔtumi ka kyerɛ ɔbaa no koraa, Maame wonya bi aware, na seesei manya obi wɔ ha. Ɔbaa nso tumi ka, barima bi tumi bɔ ɔbaa ho ka na ɔde no akɔtena aburokyiman mu. Ɔduruiɛ a, ɔse mandeɛ manya obi o, nti wo deɛ mesrɛ wo a, wo nso ware. Nti na ɛsɛ Nana Yaa na ɔyɛ no saa, ɛsen deɛ aba no. Ɛneɛ sɛ Nana Yaa ɛnyɛ pɛ bi na ɔde pɛ burger na ɔwɔ abrokyire no because ano ɔde because ɛba wɔ mu o. Oh. Ebi akodu abrokyire ne dɛ bi nti na ɔde tete ho saa saa bi saa no. Oh mama, ɛfo ɔbɛtumi nso sɛ ebi a ɔpɛ no ba na ate nka. Ɛho hia no. Ah, n'atenka na odi akyire na atumi aduru baabi a ɛsɛ sɛ ɛduru. Atenka no ho hia no. Ɔhwɛ n'atenka na ɛde. Agbɔde no bi firewood. Ɛde animguaseɛ de aba. Mɛtumi aka no saa. Me maame Philomena sɛ ɛyɛ maame Yaa ɛsan yɛ sisi wɔ Kumasi a Nana Yaa ɔdwomtoni kamakama upcoming artist wahwere ne nkwa no. Mama Philo sɛ maame Yaa wohwɛ mu a wɔdwene sɛbe ne ho da a ɛyɛ ne dɛ bebree no nti na ama Saa ɛsan wei ɛsan ɛyɛ Nana Yaw ne n'abusuafoɔ. Ɔbaa Philo sɛ, Mmeranteɛ a moba, ɛwɔ sɛ mohwɛ mo ho yie na saa ɛsan wei ankɔsan mo. Salome, sɛ wokɔ akɔda ɔbaa dɛm pa ma adeɛ akye wo deɛ, wɔtu obiara fo sɛ ɛnyɛ. Ɛwɔ sɛ wei yɛn nyinaa de yɛ Asua adeɛ. Yɛn a yɛn kununom agya yɛn hɔ kɔ aburokyire, yɛn yerenom agya yɛn hɔ kɔ aburokyire, mesrɛ wo yɛnyɛ saa. N'ano koraa obi nso koraa ne yere twaa ne ho kakra, ɔno nso akɔfa HIV AIDS. Ne nyinaa ɛyɛ nsɛm bebree. Mɛsrɛ sɛ yɛn nyinaa bɛhwɛ no yie. Akua Antwiwa, me ne Maame Philo na ɛtena ase. Makra.